nyansapo adehye ene yede mu aduru Worakese na yegine wa hwe afidie isu a enye bibia se nananom ajatum se tete amamre de omunyai akiri die da fita twosem kura kan ho asem se nkofate atempon no ne mfa so yaguru wonu mu bra na yeje omutum se afi de omodo mu mpani mfie so na juma pani die no wo mo so atimi adibi afi ne yaduru agro hima efie ha ne yabeto munua ma no mienu na yehunu ho faase dia na mruse nka hima na ato wonum enti modawruma momwa me na yemisa wonum en se akonya na ato mo bedi ana de enti na wo mo afa ho fa yatesa ma me dedi nka ye frɛ wo se ye frɛ mo Olivia de menu se nka ya brochi mamunom to Olivia abrochi kuro beso na ofri Worakese de Olivia bia ni anti bo asante di na mintie Afiecha edi mpase yo onda mama mi sa se ehima ato e na me hu se wafa hu se ya na se de na esi nti wadress sa na me bisa se ehima ato wana na adenti na wafa hu se ai bedi afa shinti afa ya ho ye wa besi ye wa go ye bla ye wa go mu bra ye ka se bragoro ene de Bragoro Odrum penny fierce Odrum penny fierce na ye grow bla ene ye waka de mami sa wo mfie be sei o 13 years mfie du miensa yo wa ya de ene ye be go bra wo hunu bi pen asai se na ya wo mo ye no fa de me hunu se ye kodwale o mu wonsuo mu na edu Sunday na edoma kwakotena dwabas ni amama aduane adi na ya mama eto na akira mo se mama mbo kosuani ti ubo ma ore manyina enti ya guru bra wi a ede na ka kire wo na ekire sei ka kire se enhwe hu yi ka kire se enhwe hu yi na enkoya me masem na ya ka kire abusianfo yeni aba na matoto na no kakra no enti anyo no nko ana wa ha ene wonum ye mienu na ye gru wonum bra no enti ba kwa kanso na mno twetwinko ohema odin ni sei afrema akua bima pia o akua adawro ma ukodi hima na pache davi na adenti na wafa ho se himan eba ba gro bla ba go bra bragoro ne de Bragoro ni se wadum pani fie so enti mamensre misai wonya mfie be sei miko 18 che mfie du nwotwe na de ye ana de ye be ye woni wahunu bida pachai net sei aya na e kama ni kama na bi ni de hi aya na ma woni ye ma woni munyamhye e ma woni musote e ma obi nso hu se won so ya guro bla ni bi sa ndi aguru ba wi a afi akonya ba na wo ho bio se yaji utum sa fe de wanyini anani en kan kire wo sa ne upa obi wo ha ko school obi nso obi be se na mana ware enti mi bisa se ya kan kire wo se ya guru bra wi ya na wo ware ya na se akonya wo mbio dabi na kire se wi a de po bia betima ko school betim so sua adwuma amle fam no ware
abusian for yesempa Bragoro no said ye binu na bonten say ye grow bra na ya wade twan no da bi ntisa ne mo ye do kire say wodu ne mpani mfie so sa ba ne chebreche ne nsem so okosuku so ye adwuma wo na kwanya bia wo ho se de wanyini de opɛ na obɛyɛ ɛno nkire sɛ wonya ne pɛmu saa na emum yehunu sɛ kwambi so no na otu anamo bia na wonya kwara pisa Bragoro no titu ne nkire ase no enti ye wa hai ye bedi akire de koso wa ha bia makas enu sɛ wa ma Worakese ha akroba je maboka hire so mi sare nyina agum de abere ofie ti di machi nenne ye Worakese piao afena yade ya ofa asenom apie afiri agrohima fie esi abonten na yade wo me edi onu machi akọ nsom ho na ya amane ne amane na yade wo tun sa mpa fe de wo madu onu mpani efie so edi de mu hu nyina ya amane ne amane na ekoso no na yade wo mafa kure abonten akọ nsom akọdware wo onum awro wo ho efi nyina ta fe de wo mayi de bafoforo se de twose mu ka no edi yakobo onu masu amamre kwa so ai na ya jo matum sa fe de o manyini kane yesusa no sakura wonu abonten a abono nsia yebo yetu aba ma akoda ye gro mo bra sese o mo hya sa mra no asibio ye kane wo mo nsa de nanso ye woni mapi ho a yi wonu mo firi mfete ya jo matum se wonu mo anyinyini etire hu ya amamre ne amane ye na ye no ye de wonu mo ekọ ensuo no mu na yakodware wonu ahoro mo ho efi nyinara na afedi o mabaye ni bafoforo what is say yankopa ye fra o say ama ketua ama ya grow bra pen the pacha debi ya grow bra the pacha adentia na mini ha na oni ha pacha mi konyi ne obi nsam enti me bae na mapa Bragoro ho ene hu de o mu ye o say ye fe ye ne je pa tina me ya Bragoro hima be de akire ye hwe sa de be ya bla no be koso no ye dapade ama ye kulo yi mu pa anu ntina ye ne je ho a ye no ya ngo bra no ene hu Bragoro foi kwa mi so no wadwi mu no ugbo ho fo ye me ya kakra nso ma ya ne dai ma me ne papa sam wo mo de me kwa ma obi na me ne kwatena ye sa me ba ye na me aburu mfi aduo no ne akire ti me gro bla na enye ye nti ene kwa ba sa eso ha me sai minti mi enwro bla ne bie me yele me ho aboa de ma ho de beti dia me de beye na waye wa wo ba ya ame agono bra me pa cho me anka sa me ba de ebi nyini sa ya glo wo mo me nua amoma ene ya glo bie yeta wati se ye ba yo ba to bi ma me fra o say ya fra me ama boachewa yes ama wo mfie say if I show me 34 years ama ya gro bra pen me ye say me kro mama mre menti me ani so anya mi bi ebi say yesu sana ha ya na ko school but e wi akire ne de ko boy bla no wo kuma senti ye ntimi a mo bla anya bi eti ye hu say no ye hu say afasha na amamle wo ye ntontwene eti ye ma ya wo wo mo no
ye make sure say ye be mo omo so aye bi na e de ani aba empuntu aba ye man mu ene ani je aba ye kuro yi mu ene je ne kwa na amfa so wo so pa every say free ye tete ble ye na mo pen so na omo ya beto sa ble enti fa so na wa wo sai me pa cho ma wo 3 wa ya de akasai eno ano no oh say eno ano mi ngu bi na e ma wo ai e ma tu enti aba se agro mo bra wo be ma kwai ai e se me ni che ho me ma me ho kwan na wo se me ma me ba pi so eye bi ene e kan ho ye konso ma ko de asie bia ai ye di mochi ya so ya da mas Bora, vamos assim. Papa bla. Papa bla. Bina ba yashia ya ja papa but e fra say me ba che fe me ya je wa kwade yo je wa kwade ora ora ma ofri krum ha ya me ba cho ai ye ya tu din say me ba cho Bragoro festival emfa so ben na o Bragoro so emfa so Bragoro so e hye emayewa a esiso foforo no e hye omon animonyam bi kan awofo no na unyini se de mu ye ya bosomsem se de binum kan enya bosomsem amamla ya nananom to ho aye beto ye nti enya bosomsem ma je so da so ha na unikrum ha wenti na oba e menti ankasa me kuma se aha ya na mfiri ara ma mi sa o ya go bra me ba cha debi oh ye Ose bacha debi ade de ba ne say satam no na mini ya mitama me si so sa wose ye me na mini ha ti mani free ade wose ye me na apam ipa ni vie no kan kwara yi ho anka abepene oh kan meye pa se mo ma we kire kwa me do mo be ba be ye
Me mama wa wecha me do mu nyina ba be ye. Yes, we do much. Nyame ya adom a you go so here. Bibi a kira nyame sa ba nchen bio. Mate me da se, nyame hira. Bragoro fa so be na wo so. Mfa so o so bebre animonyam ewu. Enhira wu. Yewa. Unya enhira kese ewu pa. Lisa nkoda no nso. Ye saa no a tambia no. Se wo awofo ene mma ne mmema ne nyina no. Enhira wu le so. Wo nyini se ya bosum sem se nkofo. Dabi enya bosum sem. Eno de obeka bia wo boa. Ndi ya gro bra susan so be na wo ho. Enye ya gro bra akoda we sei hwe wetimi tenase ye wo maame ma ne tenase ye ne bra enti wanye nhira ani animunyam Udi agro himen nkora do se na afa won sem wo Bragoro mu. Bra no magoro do. Ye se magoro bi nan ebi miensa ebi mienu. Wo mpa ba. Dabi agro no jai. Agro ya me da serifo. Agro ni ya me de papa. Ebrese ya yem bia me hu le die sitie. Enti ya me de pa. Yo, be me hu akweka amodidi won mo me hu se eye nhira eno tina kromu amakwan na na amakwan te mo mre so mo jare nkwala no. Wada woro ma dia na be ka kire won ma emfa ma mre we enya hwe. Ya me ka kire awofo ne e me ma ne me nyina na die so. Ene nkwada ni nyina sade no eye nhira enya abosomsem ena enya edwensem bia se na kotu aduro bi na me ko yemba na ya enhira wom nkunim bia wom ye o ba ko de nhira ni se me nsani ye no a ena obi ba wade no ko abuchire ebi wa okra kala na mo ensi hoda enso na mo ehu nti ka wa wade ko Ma me sa se obi awo na wo hu se wonu no ti oba ni agono bra wo be yi. Yo. Dia ya no sa ke mi ka di o mu neba. Yo. E be do wa. Bibi ati ya nya mesa bi sa obi o. Da se. Biara ya ntia no. Wo be tia ntia wo ho no se ye ntia wo se anyisu o. Ye bisa bibi ya nka o che obi dware a ye ne no entwetwe nkomo. Eno nti na ya dwaye ama wo mu no. Bebe me gina ya dwaye no na chi na me gina yi. Sa be ye bra ye dware wo no. Omu bia de aka bia na akraba je bi me mfa nka me mo. Me da mo ase. Ezor mo bedru ahimfie ya betia nananom ama ya de amane abono etiasufo nkwala ebe hwe adwumadie no na me na omo abeto nkomo yi mo fa ase bra ati sei nyame adu ya fra o sei Jessica ba ya dia ne wahunu me hu nyama bebre me dia akire ko nso mu no me hu ni sei se oba bu ne nsa ofa nko nso ne so bi se ye nso ne achi wade ana me hu nyama bebre e fa Bragoro ne hu wane ji hu se ubeye bi pacha ubeye bi Bedu achi akọ pese me hu se ya gro bra Jessica boko de boko afi ofoforo ma me bra wa udwane na bra eti sen na me adum ya fra o sen Joyce we dey be say oso wa che won ko e mo bra ka teacher ma ya obi ho apreko won ji hu se obeye bi ba try e dia na ba e wa hunu atuma home no ma bebre eti se de yi tama na yeko nsuo no no o maka se adue bi wono me yentwa so twa ye dwane chi wale ana ye ko no maka se mema no ana wanko bi e se ana kana mit sa ba try yo enti ye ka kire o se adua bi ho ye mfa sika ntwam ye fe na ahomachem
yɛntwam aha saa bere wotwa na ususum tɔso na twam a bia no betu mogya ba fia obewu ɛna ɛka sɛ ɔbu nsa so a ɛnkɔ hɔ deɛ yɛ nyinaa no ɛyɛ amanneɛ ne amammerɛ ɛyɛ wo fɛ Patran. wogidi Patran. wokɔ asɔre bɛyi Pentecost. yɛ a wɔmo kyerɛkyerɛ mo saa bi Patran Dabi. ɛsɛ wɔ mfie sɛn Mo do 9. ne wokyɛ baako no afe ɛnti ka woyɛ aboro so koraa yo na he na wokɔ skul yi Pero ya. ɛwɔ he Ebi dan kwanta. okay na wonkyia nkasa ne wofiri he Temi fi jache. Jachi aya na wofiri Jachi pram so na Jachi fie Jache pams. Jachi fie wo mfie du nan mimi sa wo ba busua bɛn Asna. wo say Asna. akra bo aye de ya I forgot. you forgot na me fa bo ne nche what wo be fi so ampa afa ho abio ma me bra wo wura wa aka ho wo so bra an ya fra o say Savior. Savior. Mo de bro na ba ye. Savior afri hin. Refrigerator. Wo tu frigerator. Wo ba busua ba yi. Aduana. Wa kra bo aye de ya. Knama ye aduana no. Wa ya de. Me hi wani mkra wa no soro beka. Wo ba de na wa hunu. Me hunu se ye du omo ko nsomo no. Abra bi ka che se wa wachi me bia san wachi. Enti eno kwa na wote ye. Ade na ye ya na ye wo fe nso pa. Sister o mesiesi omo ho ne omo san. Eti ubeye bi. Enya wo fe ubeye bi. Wa ya de nyame nka ho na bi wate. Pachu. Aha. Babra. Ye fra o say Gifty. Ufri he? Adiemra Dawson de here. Gifty boko de. Ekoye. Yo. Wo ba busua ben? Asuna. Wa kra bo aye de ya. Kwakwade. Wo say? Kwakwade. Wo ba ya na teacher ka kire wo. Kwakwade bi ni ji pa de say. Anene kana minti. Anene. Yo. Wo ba de na wo hunu. Mahunu se mmofra no kodware a wabu nsa wontime nkoho no efisa okọ ha obeyare nnam Ye be ye nyina obo se friend say Bragoro emfa so be na wo so ebua mmofra no ma omutwe omfiri mpranyi nsem dawo wa ya de timi so atwo ho firi hu dadaada enti pe veji gana say yo ho so afi be mabra wo de oba wa nya hwekra wa di asaye wa di asaye so dokunu ama na omo amoka ye fra say pacho fra mi kwaku asare bedi akonto aso pacho da bi wo firi hin pacho mfiri abijan kwanta wo ba busua ben pacho mbo aduana wa kra bo aye de ya pacho kramaya ejetuana no e na de hin bi pacho enu kwa na mi aduana de me ensa mu de hin na wo bo me na enu an say mbo aduana wo ba ye de na wa hunu o ma hunu o ma beblebe o ma hunu o ma masua bi ti say embla ye ko nsomo no eduru o mo se bema enko ho nti masua ne o ma bi e wo ho ana e wo western region ekuro bi ye friend mpo ho na etete mi ma no ko school nti ho de ma hu bi pe mpo ho de no kra ma ko ho na hu za bese ye no an ko etimi de ye ngo ma ko mpo ho pen ma me mi sai said de na wo tete no efa ani ne ya woni frede wa hunu bie no so wontem de chere say won say Bragoro no esno kro bia ne sane osiye no na mpo de nam de mani hu be mpre no semprensa ne de ne ye ko nsuo no ho a se nkwala wo mu a nkwala ni na timi ko bi ye misa se wei na achima anabisa ba na mo ka che nkwala na kasa wo fie se wo hwe no achima de a enkwa ase kura ba ye ma wonu nsuo no ho ansa na ya ka che se wachima e ma ho na ne to so mienu nsa e horo ye de omo tena apakan mu ba han mu se de omo ahye akire tinsunsun ye mahunu mu anu na de aka ni na de eyepe ye da se wo nso mo asa daje na mo de nkura ya ba so mo mesua amamre ne amane na entena se nyame odem ba won sa amfa mo nko minisi be sa hia bio e wo ha ya ba bia
Yeda mo ase mamuni yonso. Yo, yam so yeda mo ase. Na u school ni bio. Mi school na de Pearl Royal School. Ewo Abidjan Kwanta, Dache Kwan so. Hona ewo. Yo. Tu na cheche fo ba nyina no. Obi ama cheche obi am woni nama. Ye hu de mo e ba ko no we bra. Aha opani. Wada uruma udin di sei. Me den de mensa lai. Mensa lai. Lai dem se kan ma mu no ho a nyame nhira wo. So bo ma sante amamra koso. Yeda ase. Teacher so udin di sei. Me de Kofi Badu. Kofi Badu a ofri hin. Bi frɛ Elmina. Elmina, why are there so Buama Santia Mamre Akoso? Yedasi. Open to din say, what you did the army to Paul. So didn't crab Banabus Yamania Mania, Yamin Shramu, Edamwasi. Yo, what is Mamma, Yansa Paul, and I, you go so any monami. Yo, Worakese said ye Edika, the Chim, Jumadia Cosunyana, Wakosi, and I, ye, Jumadi. Na Sabre, I didn't call a free Zumaba, Nadia Mania, Abesso, Hini, or Hinama Quine. Se nkrano kwaje on ma home twede ampon ya adoma ekina a yekwasi no e na yebefufuto e de mankola no e de kosua ka wonu ano na de dwumadie no akona wieye eti na memini de na de dai koson ya ene se akraba jebi mede me kramu yi twede ampon ya adoma ekina kwasie yebeto aso akraba makramu